Yɛ a ɔba bɛ ɛbɛ de n'asɛm a ɔde nam so de ba abɛsom yɛn na yɛahunu asɛm koro a wɔde nam awia yi efie hanom ayɛ hyehyehyehyehyehye yɛ a ɔno nso de ne deɛ de nam. Maame, awia yi maa ha. Maame, pakyɛ saa kasa yi a wo ne me ka a wodaadaa wo ho yi nya deɛ a yɛbɛte yɛserɛ yɛayɛ yɛyɛ serious business ɛno nti na waba no nti bie wano na kasa na tiefoɔ nte wadaworoma awia yi. Awie deɛ bɔkɔɔ mm. Ah, ɛnyɛ bɔne um, na me ba mm. ɛrekɔ nursing mm. ɛna um, aberanteɛ bi wɔ yɛn mantam hɔ mm. ne maame ketewa panyini ɛkaa sɛ me ba yi Ɔyɛ adeɛ, ɔtumi boa ma yɛfa nkurɔfoɔ ntɛmntɛm. Nti ɛduruu hɔ no, boy no de too m'anim sɛ forms no aba, wɔretɔ. Na mese yoo. Nti ɔkaa sɛ mentɔ Tepa ɛna Gɔɔso, hɔ na maame no tumi wɔ ayi. Kyerɛ sɛ ɔwɔ protocol. Mpakyɛw ahe, ɛwɔ ni ɛyi ɔyɛ asamre ɛwɔ Tepa hɔ nom. Nti memaa no, ɔse mema no six, memaa no 6 million na ɔtɔɔ forms no, Tepa ne Gɔɔso. Fine, ɔse ɔde bi bɛyɛ, na mese yoo mate. Nti ɛbaeɛ no, girl mede girl baako kaa ho, ɔno nso se ɔpɛ tap ayi yɛfrɛ no sɛn, ɔpɛ school no bi. Nti mede ne kaa ho na ɛkaa me ba no ho, ɛna ɔyɛɛ biribiara. Nti ɛwɔ mu ara a yɛnte ne nka, ɛna girl no ne deɛ no ɛbaeɛ. Nti ne deɛ no baeɛ no ɔnyaa baabi. Ɛno koraa yɛdi nkan frɛ no baabi. Girl bɛn na ne deɛ baeɛ no? Mede girl bi kaa me ba no ho. Ɔno nso na ɔso so ɔno nso se ɔpɛ nursing no bi. Nti mede no kaa ho nti ɔno ne deɛ no ɔyɛ maa no. Na mefrɛɛ boy no sɛ ah me deɛ yɛ akyɛ adɛn na dadaada ɛmma yi akyɛ wahu nti mesrɛ wo boa me ntɛntɛm. Nti ɔyɛ ara ɛmma ɔnyɛ da. Ɛna anadwo na mo ɔbɛyɛ 11 o'clock na ɔfrɛ me sɛ ma ɛyi wayi no yɛpɛ sɛ yɛyɛ tɛpam ɛyi gɔɔso ma wo na sisi ɛyɛ nnɛ na wadi nkan lucky me me san tɔ fam so no baako ka ho nti ɔhɔ no akora no kɔyɛ interview na ɛndu week koraa na yɛfrɛ no sɛ ɔmmra school ɛwɔ hɔ nti ɔhɔ no abɔɛ no meka kyerɛ no sɛ sisi wɔnyɛ bi school no bi ɛwɔ baabi nti sɛ monyɛ yɛ a ɛyɛ because dadaada wonyɛ sɛ obiara kɔ sukuu nti metwɛn wo, matwɛn wo saa mabrɛ nti sɛ monyɛe a yɛdi nka afa no baabi na ɔsɛ ɛnneɛ ma saa deɛ a ɛnneɛ sika wei no yɛbɛgye na ayɛ sɛ wode ayɛ biribi na meso yoo mayaayaayaya bɔ yi mefrɛ na ɔde nnɛ ɛkyena nnɛ ɛkyena ɔfrɛ maame no a maame no sɛ nya abotrɛ yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛyɛ kyɛ sɛ yɛde sika no bɛma wo ɔde saa afei mefrɛ bɔyɛ no one day ɔsɛ maa wo so ha adwene dodo ɛna maame mpanimfoɔ nso ɛyɛ na mo ni abotrɛ yɛka asɛm a monya ntobo ase ɛna mesɛ oh sɛ adeɛ yɛ akyɛ wo sika na ɛsɛn ɛnyɛ 1,500 pɛ na mesɛ ei 1,500 ɛyɛ sika ma me o because wokaa sɛ yɛntua nka mentua ne nyinaa 1,500 mpakyɛn mpakyɛn. Ɔgye sika na ɛnya sɛn? Last year bɛyɛ 8 months ni. Na aba no sɛ ɔwɔ yi? Sisi ɔwɔ Dunkwa school ɔhɔ yɛ angye. Wanya nursing? Mpakyɛn. Na ɛne atwa so ɛ anaa? Ɔhɔ nyɛ hɔ no ɔnyɛ maame na ɛyɛ maa no. Ɛ ɔn sɛ Nyame akwan ɔno anya no ɛyɛ a mopere mo ho papa sɛ yɛbia wɔn atom sɛsi a sɛ wɔn a protocol nkurɔfoɔ di wɔn sika mfra yɛ yɛ yɛbɛdwane ɔadeɛ nti na yɛ a mopere mo ho bebree saa. God's timing is always the best. Nyɛ na wanya school mu kwan yi maame sɛ 15 million ate mpenten kwa yi wo so frɛ no a wɔ mmerɛ a wode sika no kɔma no yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ sɛ commitment. Obi wɔ hɔ a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ adeɛ a yɛyɛ no sɛ anyɛ yie a wo sika ahyim anaa ɛyɛ yie a wɔne woyɛ nhyehyɛeɛ bi saa. Dabi, me meka kyerɛ sɛ me sika no mempɛ sɛ menyɛ mempɛ sɛ ɔsɛ o ma. Wompɛ sɛ wonyɛ sɛn? Mekyɛ sɛ mempɛ sɛ mede bɛma na anyɛ yie na ɔsɛ o anyɛ yie a de wo sika bɛma wo saa na bɔyɛ no ka kyerɛ me na mese saa ɔsɛ nsuro koraa. Sɛ wo sɛ wɔn yɛ nipa mmienu na wɔn kɔɛ baako ɔno ne no deɛ no baako no yɛ me ba no adamfo. Wɔn deɛ deɛ yɛ yie. Ɛyɛ yie. Ɛna wo bɛyi deɛ na anyɛ yie. Anyɛ yie. Ɔma reason bi sɛ deɛ nti na anyɛ yie? Wanka hwee up to now, wanka hwee. Nti mefrɛ no ɔse mede bɛma wo maame no ankasa mefrɛ no ɔse mede bɛ ɔse gyina so mesɛ ani ama wo ɔde me saa. Nti sɛ akɔdi maame ne hɔ anaa bɛrima hɔ? Sisi ɛbɔyɛ ne na gye nti ɔsɛ ɔde maa maame no. Maame bɛn? Maame na ɔyɛ maame na ɛnam ne so no a ɔno introduce boy ne maa wo no? Boy no dabi, boy ne na gye sika no. Ɔno na ɔse maame no se ɔde sika no mama me. Nti mefrɛ maame no a ɔse ɔde bɛma me. Ebi wɔ so ɔse mengyina so, ɔsɛne ama me anni. Wayɛ me Wode saa. sika no hyɛɛ hwan nsam? Bɔe no nsam. Na maame no deɛ twa ka bɛn na ɔwɔ wɔ mu? Ah, bɔe no na mede hyɛɛ ne nsam. Na afei maame no ɔse ɔde bɛma wo no, ɛhɔ no mente aseɛ, ɛne sɛn? Maame, bɔe no kyerɛ sɛ maame no na ɔde maa no. Deɛ ɔbɛyɛ protocol, ɔwɔ protocol ɛwɔ sukuu mu hɔ no. Ɛhɛn, ɔse ɔno na ɔbɛyɛ dɛn? Ɛde sika no bɛma me. Nti maame Tracy kɔɔ Akwadaa boy no maame nkyɛn. Nti maame no baa me fie na me se ɔse adɛn? Na me se ɛɛ wo ba no gyee me sika maa obi sɛ sei ne sei nti nka ɛno nti a ama mefrɛ no sɛ ɔmfa me sika ma me. Ɔse ɔno deɛ ne ba no yɛ baako pɛ ɔmpɛ sɛ obiara di n'anim bɛtwitwi fam nti. Brɛ aberanteɛ a wagye sika yi ne maame ne maame na ɛsan ma yɛ history sei. Ae na Sɛ ne ba ɔbaa yɛ me baako fie na pɛ. me sɛ ɔntena ase nti abɔnten mu hɔ a na ɔyɛ dede Ɔno deɛ ne ba yɛ baako pɛ, ɔmpɛ sɛ obiara di n'anim bɛtwitwi fam. Ne ba na nka ɛgyee sika no dii deɛ a, nka ɔbɛ, ɔde bɛma me sisi a, ɛnyɛ ne ba no deɛ, ɛnyɛ adeɛ ɔbɛma me kaprɛ. Mede kɔ police station koraa no a, yɛbɛka sɛ mentua no nkakrankra. Ɛno ara sɛ mɛtua, nkakrankra, deɛ mɛnya na mede bɛma wɔn. Wɔn no no? Sɛ maame no, ɛyi boy no maame. Wɔn wɔ kuro bɛɛ so? Yɛwɔ ɛyi Sɔkɔban. Sɔkɔban ha yɛ yi? Mm. Boy no maame no nyinaa, boy no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Dɔni. Dɔni deɛ ɔgye sika no wo so ɔyɛ adwuma wɔ yi. Ɔno si ɔmo sɛ ɔno so na ɔyɛ nurse ɔkɔ nursing school nti ɛwɔ Tɛpa mhm. nti ɔhɔ no na sɛ ɔsɛ ohun maame no. Na ɔno sukuu ni aberante a wɔkɔ sukuu no mhm. wɔtumi wurawura mu kɔhunu protocol mhm. ɛyɛ mmerante aba. Enti sukuu mu hɔ na ohuu maame no. Maame no ɔyɛ principal wɔ sukuu mu hɔ. Dabi, ɔse ɔse ɔyɛ asamre asamre ɔse de ba de ɛwɔ Tɛpa hɔ nom. But mekɔɔ Tɛpa hɔ ne yɛsi yɛyi no akɔ um, kuro bi so ɛwɔ Cape Coast kwan so. Mm-hmm. Mekɔɔ hɔ no ɛna ɔmo kyerɛ me sɛ ɔhɔ na ɔwɔ. 2 years ni. Uh, last year. Last year. Last year uh, uh, date bɛ adaro ma bɛkae. Menka da a wɔtɔ forms no. Mm. Saa da yi saa mmerɛ no na ɔgye sika no. Producer monyɛ kɔɔ ne ma yɛn. Nipa ɛsɛ sɛ yɛfrɛ no ne yɛmusa. Yɛmusa mu asɛm. Na saa protocol protocol wei. Abaatan a yɛn ho akyere yɛn. Ɔman baako pɛ ne yɛn nyinaa wɔ ɔman Ghana. Obiara nyɛ. Obi anya ne nua a wɔmia no. Obi anya ne nua a wɔmia no. Obi anya ne nua a wɔmia no. Wokɔka pɛ ne yɛtutu ntoma ne yɛba abɛpa kyɛw. Gyamenka gyamenka ama wankyi so wankyi so bi nso mpɔnkye nyinaa asa. Woanya ama no anka pɛ. Woyɛ busuani, woyɛ borɔnsam, woyɛ bayifoɔ, wo tiri mu ɔden. Mete yɛmia homa sɛ abaatan a wɔn ma sika kɔkam protocol. Kɛnɛ kɔɔso no nka yɛnwie. Wɔbɛgye sika no no wɔdi. Wontumi nyɛ no hwee. Ayɛ sɛ deɛ ɔde kantafiti akɔtɔ wii. Eti wɔn a yɛntumi deɛ ɛdeɛ hyehyɛ ntoma mu. Ɛna wɔn nso a yɛne abere 15 million mpo deɛ ɛsɛ sa. Ebi mu deɛ 100 million nyinaa akɔdim. Madamfo bi ne ba protocol soja ɔbaa bɛsia 100 million yɛagye adi free school ni so a ɛyi adeɛ no so anyɛ yie. Momfrɛ ne ma yɛn na yɛmusa no. Yɛ a ne maame toto a yɛampea sɛ wɔn deɛ ne ba baako pɛ nti ɔma yɛmfɛ n'anim twitwi fam. Ɛne ɔntua sika no ma nɛ. Hello. Hello. Me wura dɔne ni. Patwa. Bɛrima fɛɛfɛ. Na ho te sɛn? Bɔkɔ. Ma wodi de sɛn? Me patwa ni maame Susanna. Patwa maame Susanna, maame Susanna me. Wɔsi ɔpam adeɛ woyɛ woka sɛ ɔbɛyɛ protocol ama ne ba. Ah, me nim no. Me patwa adeɛ no ɔsi anyɛ yie 1 year ni 15 million dabɛ na ade bɛma no adaroma. Patro ɔse 1 year nie. Ah, ɔse wa sika no bɛdi wɔ hɔ 1 year. Adaroma. Okay, ne yɛde ne sika bɛma no. Yɛde ne sika bɛma no. Dabɛn dɔni serɛ wa sɛdeɛ wokasa kyerɛ sɛ woyɛ krakye ni wo ho dwo. Nti ɛnyɛ fɛ sɛ mede wobɛto eh, TV so ɛnyɛ koraa. Nti dabɛn na wadaworoma yɛ mɛgye. Me wadaagye. Ɔnhyɛ mo fie, ɔmbra fie mede n'ade bɛma no. Dabɛn adaworoma. Dɔni, wo maame na me ne wo kasa na wosiri me yi o. Ah, menim sɛ na bɛsɛ mahu baabi a mahu mo a me ne mo kasa ɛno nti na ma relax na me ne mo kasa because Hey, kaa dɛ kaa bɛtwa baa hwe me. Mentwa baa nhwe o but ɛyɛ adeɛ a me ne ne yɛɛyɛ ɛna adeɛ no yɛ long process na ade no aba ɛyɛ long process. 1 year ɛna woyɛ protocol a obi de bɛkɔ nursing. Mɔmi, mɔmi, yes. Me na ɔkase ɛnyɛ adeɛ ma no adeɛ deɛ obi kyerɛkyerɛ asɛm mu akyerɛ wo a sɛ wotie other side no. Metie o sɛ nti na metie o. Ɔkase yɛnyɛ adeɛ ma no. Na yɛnyɛ adeɛ ma no no later admissions ne fa kyerɛ sɛ ɛreba no later na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ. Obi ayɛ bi ama no nti ne deɛ aba nti na ɔsi yɛgya yɛ deɛ no. Dɔni Dɔni mipatwo gyina so na ɛbɛboa maame no tea na musa no madam ɔyɛ adeɛ no ama wo no wɔn gu so yɛ no ana aka kyerɛ ne sɛ wɔnyae. Ɔboa meda anadwo bɛyɛ sɛ 11 o'clock na ɔfrɛ me nso sɛ kasagu akasa nam a wagyegye adamu dodo. Yɛbɛyɛ eyi no ama wo na me sɛ o yɛdi nka afa no baabi na ah, dadaada. Na ma wɔsi yɛbɛyɛ ade ama wo na aka kyerɛ sɛ yɛdi ka afa no baabi a na saa no wɔnkɔ so nyɛ. Ɔno ankasa kaa sɛ ɛne yɛbɛgye sika no na yɛde ama ɔboa sɛ no asɛm a ɔka no nyɛ nokorɛ. Ɔsi dane sɛ ɔfrɛ dɔni sɛ ɔfrɛ wo sɛdeɛ wo kɛn a sɛ yɛyɛ adeɛ no ama wo ɛna wo si wɔ nyae na yɛayɛ bi ama no wɔ baabi meboa. Na me se yafa no wɔ baabi. Ah. Nti. Adɛn na wokyerɛ mu no wanka yɛ no. Deɛ ɔyɛ no. Mo pa yɛ a mo ma no korɛ na adie o. Na te a me te ha no. Oh sɔfo pɔ kwabre pagya pagya wo nsa nkyerɛ me sɛ me nto me bo ase. Yɛ diagnose ɛyi no yɛ ni abere. We are here for serious business. Yɛ nyɛ oku wɔ ha. Sɛ deɛ obi ayɛ ɛbɛka kyerɛ no no ɛsɛ yɛ ka no korɛ kyerɛ nipa. Nipa no ɔkyerɛ asɛm no bibi bibi wɔ hɔ ɔde asie. Kiamfrɛ dɔni a ɛka ɛmpie ma. Nnipa ayɛ adeɛ ama wo cause of the eh, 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 program no wafrɛ no aka kyerɛ ne sɛ ɔnyae wo sɛ ɔfrɛ wo anadwo ɛka kyerɛ wo sɛ yɛyɛ adeɛ no ama wo wo si gyae na yɛafa no wɔ baabi enti ɔno ɔnyɛ dɛn madam wɔnyɛ dɛn frɛ dɔne ma me bosan frɛ ne ma yɛ enti me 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 problem nyinaa ne sɛ wokyerɛ asɛm no mu no saa point no adɛn na wogyaa ne mu Ɛnna hɔ no me werɛ fi. Ah, ah, ah. Ka werɛ fi ne gu mu nka nka ɛyɛ a moma nokorɛ no adi. Yɛn nyinaa kɔ asɔre, yɛn kɔ asɔre yɛkɔ masrakye. Eti yɛha no. Na ayɛ sɛ ade akyɛ. Na nipa mmienu na mede wɔn kɔe. Nti me ba ne deɛ na ɛmma no. Nti na ama pressure wɔ me so. Nti me yɛ saa sɛ nka ɔnyɛ ma me na ɔnyɛ. Nti anadwo no na ɔfrɛ me sɛ yɛyɛ ama wo. Because baabi a sɛ na ɛyɛ sɛ bi a baabi a wɔyɛ wɔn adeɛ nti wafrɛ wo sɛ ɔfrɛ wo anadwo o sɛ ɔfrɛ wo ahamanakye o waka no kora kyɛw sɛ yɛyɛ adeɛ no ama wo wosi gyae na yɛ obi ayɛ ama no wokyerɛ asɛm no mu no so no ɛno deɛ wokataa so wode atɛ wɔamɛyi antom a momfrɛ dɔn ɛɛ kaa wɔkaeɛ no dɔni no ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ bi ama wo no ɛna wokaa sɛ woanya bi no na ɔsɛ ɛne yɛde wo sika no bɛyɛ dɛn yɛde ɔno ɔsɛ yɛde wo sika no bɛma wo sɛ wonyɛ deɛ a wɔde bɛma wo because sɛ protocol ne deɛ woanyɛ a obi bɛyɛ nti yɛde bɛma obi eti dɔni ɛhɔ no wei ɛnyɛ excuse ɛnyɛ ntɔ ɛnyɛ ntua fa ne sika ma no but me me no korɛ deɛ mɛka kyerɛ wo ama wahu mistake yɛ maame no mistake kakra ɔyɛ wɔ hɔ no no but ɛnya ntɔ a ɛnya ntua nipa no ɔkɔ school mu hɔ ɛna yɛkɔtua sika no enti yɛafrɛ wo wakate no mesrɛ wo dɔni mepɛ sɛ mede wo picture bɛto tv no so yɛfrɛ wo peke peke na yɛnsi gyinaeɛ na fa maame no sika ma no sɛbi sɛbi 15 million deɛ ɛnyɛ sika bi a krakye ni a woyɛ nurse ni yɛde wo picture bɛba bɛto ee katakyie na abɛtɛ hɔ yi yɛde wo picture bɛba abɛto ɛyi so so ate yɛsrɛ eh, producer momfrɛ ne ma me o momfrɛ me ba dɔne ma me mepa no kyɛw dɔne mesrɛ wo wamfa a yɛde ne picture bɛto so wohyɛ yɛn dɔne wohyɛ yɛn sɛ woamfa kɔɔ no a yɛde wo picture bɛto so sɛ yɛyɛ ɔyere bi yere bi no wampɛ a yɛbɛyɛ ɔyeraba yeraba yɛde nokorɛ ɛne aboterɛ ɛne ɔdɔ ɛne yɛde yɛ adwuma eti sɛ yɛwo maame sɛ ne baa ne ho woyɛ only son eti wo maame n'ani wɔ wo ho ɛma mansan ɛmɛto yɛ ani ɛmfa mɛsi wo so 15 million sɛ ɔmaame tie mi a wɔmfrɛ maame no mfa ne sika ma no na ɛnɛ bɔne ɛwɔ wiase wɔawɛ 15 million no na baabi a ɛbɛkɔ akɔ wie wo no na anyɛ papa Yɛne wo kasa, yɛkorɔkorɔ wo, yɛkorɔkorɔ wo, na apɛ sɛ wo pere stubborn a, me me kyerɛ no meyɛ sɔfo maame rasta o. Meyɛ sɔfo maame rasta. Me nso metumi akyerɛ wo aluta paa. Hyɛle bɛto hyɛle koraa. Nyɛ sɛ yɛte a yɛdi agorɔ. Ɛna yɛ dwoada. Eti fa kɔɔ no. Sɛ woamfa kɔɔ no a, producer, monye picture no mmra. Ne yɛmfa nto so. Ah, na ɔsɛ ɔbɛtie sɛ yɛfrɛ no ma Mary wɔmfa no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛn wɔsɛ wɔmfa ɔmfa nɛ producer mfa no picture no to so ne ɛkɔ ne adi no wɔ ha mam sɛ wa mo deɛ mo ɛyi ɛyi ma Mary kasa ɔne ɛyi protocol madam nankasa na saa maame no producer momfrɛ no ma yɛyɛ Mesrɛ wo, sisi a moyɛ me dɛn? Mepakyɛ hwan ni? Um, Dɔni, Dɔni, Dɔni maame. Na maame, wofrɛ me, me phone adumiɛ, matu kwan. Yɛsɛ wokɔ sukuu mu sɛ yɛsɛ me me nua ne principal no sɛ sɛ. Wo nua bɛ? Wokɔ Tepa sukuu mu hɔ? Ah, sɛ mekɔ, mefrɛ wo a, boy no asɛm ade ɔde yɛɛ me no, nti ɛmaa mekɔɔ hɔ no. Asɛm a ɔkeka kyerɛ me no. Biribi ansi. Because me metu kwan. Biribi ansi. Sɛ me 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 frɛ boy no, ebisa ne sɛ, na adɛn na dadaada yi. Mefrɛ no a ɔbobɔɔ n'adwene kyerɛ me sɛ adɛn na meha no saa. Nti mentim ho adɛ sɛ ɛwɔ no hɔ o, sɛ ɛwɔ he o, mennim deɛ ɛkɔ. Nti na ma ayɛ dɛn, mema no pressure no, wokora ka mefrɛ no kwan sɛ mɛfrɛ ɔno na wɔ sɛ mefrɛ no. Nso meka biribiara bɔ yi, ɛda ɔbobɔɔ n'adwene kyerɛ me rough, ɛna maa m'ani bere. Ɔkekaa sɛ wɔdi m'atɛm koraa. Nti na maa m'ani bereeɛ no, sɛ yɛdi wo panyin atɛm a, na sɛ ɛbɛyɛ wo daa, w'ani mmere. Nti sɛ wɔdi m'atɛm a, me mefa mefa nkyɛn o. Me me gyina hɔ yi. Ti me gya bi, m'ani abere, me sika prakora bi nni me ho, na me panyin mu wei, na wafra bobɔ w'adwene akyerɛ me. Abobɔ w'adwene akyerɛ me. Maame, wonim, sɛ wonim me da, sɛ ɔte ase. Me deɛ mɛyɛ no, me me deɛ mɛyɛ me nya akwadaa o. Sɛ TV so na ɛbɛba a, mɛma na bɛbɔ well. Mɛyɛ no, deɛ ɛbɛsi no, ɛbɛsi. Hello, Donny. Hello. Aha, ma wo maame seesei waka ne deɛ. Eh, sɛbi sɛbi Donny, 15 million deɛ. Ɛyɛ sika nso, ɛnyɛ sika biara. Obi kura nka bi ɔbɛka sɛ ɔbɛgya akyire deɛ, but the way a ɔdi akyire no kyerɛ sɛ ɔbɛgye sika no. Wada woroma, yɛmpɛ ma no na asomdwoe mmra. Why? Mɔmi menim ne fie, nti nipa no a ɔgyee sika no, me so mafrɛ no bɛyɛ 2 weeks ne menya no, nti mekɔ no, mekɔ nipa no hɔ akɔgye sika no, anaa mekɔ nipa no, menya no a, mede ne sika bɛma no. Ti wada Because sika no anim hɔ. Sika no anim hɔ. Ɛnyɛ me na meyɛ adeɛ no. Obi na ɛyɛɛyɛ. Baasa wo na ɔde sika no sii wo so anaa? Me na ɔde si ɔde sii me so. Nti no mekɔ nipa no anaasɛ me ne nipa no rekasa deɛ ɛbɛsi biara ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛte yɛn ka anadwo yi. De ɛɛ ɛɛ wo se na saa nipa yi a woka yi ɔno nso ɔwɔ Kumase ha? Ɔwɔ Kumase ha ya. Maame na sika no kɔdii ne hɔ no. Ɔwɔ Kumase ha ya. Ɔno na yɛbɔ ne voice yi ɔse watu kwan. Ɔne maame conversation, ɔne ma Susana conversation no, ɔse watu kwan ɔni ha. Na wobɛyɛ dɛn na wanya no? Mami mɛfrɛ no. Mami sɛ asɛm wei, asɛm wei, maame no ankasa no, asɛm wei me ne no di kan di saa de no ho nkɔmmɔ. Nti ɛnyɛ anwanwa sɛ ɔsa aba radio station sɛ ɔbɛfrɛ abɛyɛ dede no. Nti no ɔmmra fie na mfa ne sika ma no. That's all. Yoo mate, ɔbɛba fie anwummere yi ara nti deɛ ɛbɛsi biara yɛda ase. Dɔni ɛno no wɔse ma Susana bra fie na bɛgye wo sika. Yɛ deɛ yɛse we are here for solutions. Yɛmpɛ long stories biara. Sɛ nipa asɛm no yɛbɛhu ne nadu berɛ. Wɔbaa na ama ɔhomɔden wɔ mpa mu a sɔfo maame metena ase na mekyerɛkyerɛ wo a na wode ayɛ adwuma na wo kun a watu pia afɛ gyaa no na wa n'ani aka fie. Good afternoon. Good afternoon madam. Mepatwɔ meyɛ Doni maame but me na meyɛ panyini ma Doni maame. Doni maame na edi m'akyi. Yoo. Ɔmo ba studio hɔ sɛsi a. Me ɛna mekɔ ayie ɛna mekɔtoo sister yi wɔ hɔ nom. A yɛ sister adwoɔ yi a yɛ kurom ni sister yi a wɔte hɔ yi. Ɛna ɔse ɔpɛ nursing ama ne ba. Na me so o me mede me ba no kɔɔ Tɛpa no. Merekɔhu woman bi wɔ hɔ a wafa me ba no adamfoɔ a woman no boaboa nkurɔfoɔ a wɔnya ayi bi. Ɛna ɔse yoo, ɛna mede me ba no namba maa no. Wode sika no bɛma me ba no, woanka ankyerɛ yɛ. Ɛna wo deɛ, wo so woama me ba no 1,500. Ɛna me ba no gye sika na ɔde kɔmaa woman no. Nti wo deɛ mete fie anadwo na wobaeɛ. Wobaeɛ na wo se, Doni adidi w'atɛm. Na mese, ei, me ba yi deɛ ɔmpɛ kasa. Ɛna mefrɛɛ me ba no, na ɔse, Ma, sista yi frɛ me biara na ɔredi m'atɛm. Na mede kɔmaa sista no. Sista no ayɛ adeɛ no awie, na wɔrekɔ no nso so ɔsan de obi kaa ne ho ama akwadaa no, wɔafa akwadaa no, deɛ ɔde no kɔeɛ no deɛ yɛafa no, na ɔno ne ba no, na ɛmmaeɛ. Enti akyire na sista no sɛ, ne ba no deɛ aba. Na sista adwoa sɛ, mempɛ. Mede me me ba no kɔ baabi foforɔ. Ɛna sista no sɛ, ah, woama mɛyɛ biribiara awie. Ah, ɛnneɛ mɛpɛ wo sika ayɛ dɛn ama wo. Na wonim sɛ mede bi ayɛ yɛ nneɛma. Sika no, wonnya ne nyinaa. Ɛna wobaa me hɔ na meka kyerɛ wo sɛ, sista adwoa, waburo hwie gu a, womfa ne nyinaa. Yɛyɛ bi a ba, me ba gɛɛle kɔ bɔlga. Yɛkɔ obi gye yɛ sika saa dwaneeɛ. Nti sista no ate aseɛ sɛ ɔbɛma obi a, wo deɛ som, ɔde ba som. Mesan wɔ ha na wosan baayɛ ɛna wosan bɛka asɛm no kyerɛ me na mese fa sister ne number ma me ɛna megyee sister ne number no ɛna wo adwoa no wofrɛ sister no wɔ m'anim nti wofrɛ sister no wɔ m'anim na sister no sɛ dɔni ndi sika no me na megyee sika no nti mɛsɛn ne sika no ama wo mobile money ɛna mesɛ sister adwoa mesrɛ wo me ba no ɔmpɛ kasa mesrɛ wo ɛne no menya problem sister no anya aka kyerɛ wo sɛ wagye sika no deɛ ɔde sika no bɛma wo a yɛbɛyɛ one week ni o ɛna kɔɔyɛ wokɔɔyɛ no ɛna me mefrɛ sister no wɔ adwoa no akyi na mesɛ sister mempɛ sɛ sister adwoa ɔne me ba no bɛnya problem fa sister no sika ɛyɛ dɛn ɛma no me wonim wo sister bi akɔka mu a deɛ nka no fa n'adeɛ ma no ɛna wosi yoo eti bi na menim sɛ ɔde sika na ba no na wata me ba no abɛsi fm adwoa 50 cd 50 million yɛ sika bɛn wo sista wo nua nketewa ne yɛ o eti wo adwoa wote sɛ mede wo ba abɛsi fm a ɛbɛyɛ wo dɛ ah sista adwoa ah Madam. Yes. Yɛ deɛ wɔ ha yɛtan asɛm yɛntan nipa. Ah. Ɛnyɛ deɛ di kan a yɛayɛ story bi sei. Eti sɛ bi ba a ɔbaa ha no obi anidi obi atɛm. Yɛpɛ solution sɛ wɔn nso adeɛ no wɔde akyiri akyɛ. Wɔde akyiri akyɛ. Madam, yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma yɛbɛpɔn 3 o'clock. Ah, yɛtwɛn no yɛda ase. Yɛmfiri mu. Yɛdeɛ no, no, saa ne yɛpɛ. Wɔde sika no brɛ no a na wagye. Wadane asɛm no. Kasa gu akasamu no mu. Dane a wadane no no ɛne sɛn? Madam, kasa. Ɔno mekɔɔ no hɔ no, wanka nkyerɛ me sɛ yɛfɛ ne sɛn maame no. Hwan ne sister Adwoa no a wɔbɔ ne din no? Me ankasa. Ɔno ka kyerɛ me sɛ mefa nɔma no ma no. Since then maame no wofrɛ na wonya no. Ɔmfrɛ no. Protocol maame no. Wofrɛ na wonya no mpo. Mm. Since then maame no ka sɛ ɔbɛsɛn ne sika ama me. Na ɔte hɔ na me sɛ oh ɔsɛ ɔbɛsɛn ama me nti mehwɛ n'anim. Mefrɛ na ɔsɛ oh mesɛn ama wo ani. Ɔyɛ me saa bɛsi nnɛ nti na maa mebaa ha sei no. Ɔno ɔmfrɛ no. Na adɛn na wofrɛ boy no a na yɛsi wodidi n'atɛm? Mendi n'atɛm da menyɛ bi nso da. Nyame pɛ ngu. Mede aho ɛyɛ meyɛ sɛ marekɔdo. Mede ahobrɛaseɛ kasa kyerɛ boy no. Na boy no last show no na ɔka kyerɛ me sɛ, Ei maame, ɛna maamefoɔ nso mo nte aseɛ wɔ akyire so saa. Yɛfrɛ mo a na mo yɛ yɛ, wo sika no ɛsɛn. Dɔnni na ɛka kyerɛ wo sɛ wonte aseɛ wɔ akyire. Menkasa ntia boy no da, menyɛ bi nso da. Menim sɛnea wɔn si teɛ. Menyɛ bi nso da. Sɛ boy no bɛtumi abue n'ano aka, nka ɔbɛka akyerɛ sɛ medi no atɛm. Menyɛ bi da. Sɛ me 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 ɛwɔ deɛ ho me force no me ma no pressure pressure na na me de ma no sɛ sika no sika no wo nfa mma ɛno a na me. Na sɛ deɛ ɔɔkɛn na kyerɛ sɛ mo yɛ nipa a mo nim mo ho a mo te borɔ no so adɛn na asɛm no baeɛ no wankɔ bɔ dɔne maame amaneɛ. Sister me sɛ ɛna ɔka no mako hɔ akɔ hɔ akɔ hɔ. Maame no kɔ a na ɔse sɛn. Mako ɛna baako baa me nkyɛn ɔno frɛ wei no frɛ ne maame ne sister ketewa no ɛka kyerɛ ne sɛ sɛ ne sɛ na ɛkɔ nti ɔnfrɛ maame no ɔnfɛ sika no mbrɛ me. Ɛna ɔse yoo. Nti bɛyɛ one week na woman no ba, ɔba no na mehyia no na mepie gate na mese o yɛnkɔ tena ase ɛ. Ɔse mentena ase, abɔnten hɔ ara. Abɔnten hɔ ara na sister no se ɛɛm yɛ wonim me ba no wɔ he? Na mekyerɛkyerɛ mu sɛ nam ne sister so ɛna menim no. Ɔse ɔyɛ protocol sei ne sei ɛna ma menim no. Na ɔse saa. Na mempɛ sɛ obiara de me ba no anim bɛtwitwi fam. Because Dɔne ne maame no. Ne maame ketewa no, ne maame ankasa no. Me ba yɛ baako pɛ. Mempɛ sɛ obiara de me ba anim bɛtwitwi fam. De asɛm no ne wɔ ntɔkwa. Na ɛne adɛn na wantua ma no? Din na ɔfrɛ maame no na ɔne ne kasa sɛ um, sister si wa wa wagye dɔne di sika bi ama wo nti mehia mepɛ sɛ wode nipa ayi sister ne sika ma ne back. Ɛma ne back. Wakɔ me sister hɔ asa akɔ wei hɔ asa akɔ no makɔ hɔ bɛyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ. Wohu nti mesrɛ wo fa sika no ma no. Ɔhɔ ara na Sista no si na satan na ayi hyɛ n'aso ma nti deɛ ɔkan. Mm. Ɔsi mi ma ba ne hɔ wɔ ɛhɛn fa tɛpa. Ɛna ɔka sɛ an mekɔ hɔ. Na mehwehwɛ woman no ankasa. Na mehwehwɛ woman no ankasa. Deɛ ɔgye sika no. Na akɔ ɛkɔto no. Ma nkɔto no yɛse yɛde ayi no akɔ new edibi ase. Mhm. Ɛhɔ no na ɔwɔ. Mhm. Nti sista no ɛyɛ sɛ. Yɛ 15 million ɔmfa nkyɛ wadi akyire akyɛ. Hmm. Ma ma kyɛ ma brɛ o. Hmm. Nti ɛyɛɛ saa na sista no se, me ba yɛ baako pɛ, mempɛ sɛ obiara di n'ani bɛtwitwi fam. Nti ɔfrɛɛ no sɛ ɔmfa sika no ma me no. Ɛna me so yoo. Ɛna ɔkaa sɛ ɔde bɛsɛne ama Dɔni na Dɔni de abrɛ me. Ɔsɛ ɛyɛ fa sɛne no, fa sɛne no. Ɛyɛ fa sɛne no. Mɛmfa nsɛne Dɔni, fa sɛne, ɔmfa nsɛne me ankasa. Nti mahwɛ n'anim a 2 weeks ni. Ɛma. Ɛma. Mefrɛ ɔka kyerɛ me sɛ, gye, mede sɛne wɔn ani gyina so. Mede ɛda na na ne ayi 4 days mede sɛne wɔ ani gyina so. Ɔyɛ me saa fita no kɔsi anwummerɛ. Nti na mekɔɔ sister no hɔ na mefrɛ no na ɔsɛ oh mede sɛne no. Na sister no nso ɛna me sɛ oh ɔsɛ ɔde sɛne me. Maame, Yɛdeɛ yɛse solutions, ɔm so ɔmo ba na ɔm de sika no abrɛ wo, enti tena ase na Anita ɛmɛtena ha ma me.